Ebusia mechiawo kuta unsabosme ne da ensia eye dwada yi na yero Asante Hene Kobe River Asante Kotokene no tumfo se to so mienu fa Asante ne akaman amamre ne amane ekwanso eyi wo Asante Hema woto so edu enumu odehye nana amabunsu ne nkonwa din ene nana ye cha woto so emienu as say yenya Asante Hema woto so edu enumu eno nti ho akwakohia se yetena se ne yesua Asante Hema akonya no ho abakosem na nanmo mbedi ade de Asante Hema won yede ma Asante akonya no kasa ena afenso de wose yehu fa Asante eye Hema akonya no ho no eye Asante Hema adwa no ho no so yatena se ne de ho adesu nyina e de abremo na ne mene general form ene yatena se a ye ba besua ho ade ti se wan kan ye ho na yesua gyawa ebe ha me pa kai se di no mami fozi mami mana tanase ne emfa disiano emfa metom so General Wadama we de me mayenyi na yetiri nkon yetiri das me ma watana senso na me das ene de Yero Asante Hene enura wa mayenya ya brewetia enya Asante Hema efofo na na ye cha woto so emienu ya twen ya che nti ne wa twen ma edase se yensa tumi akademi ahwehwe na ma yenhwe emza ya niba ensem bebre aba ho ebi mo ka se asese hwe asa dodo no ado mo behu ye no na nafia kobi eba nana konedu yi adom na afenso nana ye cha otosumienu na wusa nana no ma Asante Hema ebi mo ka se gise Asante Hema yi panyini oba panyi eze oba obu ne nsa awia so ofri ne nsa bu mu no na yi no na ensem ewo ho no nso awia sa de yentimi mfa ma ba ya anasesen enesi ete na sana me hwe Asante Hema nkasa ye ka Asante Hema akonya no ensua ho abakosa mansana ensem amanfo de abefrafra no nso so eno so ye hwe na yesua so ho ade ye ka Asante Hema akonya no nkasa ehu abakose nana no mo mabedi ade na ze nene ye che otoso mienu ye Asante Hema wotoso edu enu nti wada mafaye fam na yensu Asante Hema efri nana nyakukusia mu abreso eba ene wo ne ma hodo mu yede bo Asante Asante Hema no eyo Hema adwa oba neteso Asante memu no menka obi amamre na Asante memu de o Hema bia no eyo oba ene ohene bia ye bema Asante memu ni ohene dwa oba teso na akunya bia da distribution bia mu no ye boma oba ene nasefo ene di akunya nti ne papa me ka na se ye di akunya ne ma oba no no yi na busani bema se woni ade ma no nti ohema ene ohene omudwumadi no so ho kakra ohema te se ohene oye oba nanso ono wo de oye ene ohene oye bema no so odwuma odi omunnya adwuma pe nti ohene no behwe ebia nsasesem adesesem ahenie ho ntokwa asase tiremu na ohema so ahwe efie nsem ene ho nsem bia edi ntawantwa bankrofo nsem se bia bobi beye yesi obi na menene obi ne bushafo ntokwa sem ene ohema hweso na ohema adwumadi wa Asante memu no aya na odi no efie nti mpempem wa hwe a wo ohema se ne ho hia nanso ono ne ho a ntokwa bisisi wo krubi aso no yentimi ntia ono na ya na ase semu ye hyehyɛ a omo netimi so be ma na sase besene enkodem na me kasa nkyerɛ nti omo timi ebo omo timi akoma ahuru no eba fom na nam so omo na siesi aware nsɛm ne efie ntokwa ntino ma so ndweba manimu manpuntuba ntobi o ha ohu omo ho faso na so nkomo gya omo dwumadi na akwese court for gya omo dwumadi no ntibi hu senka babia dere dendende ntomo di dwuma paawo na Asante chichiri mu no na Asante Hene odi kan no na wo fa ase na ye ohema ebra Asante bae nti be sha ase afiri 1701 ebra Asante Hene odi kan bae no sabre na ase be fa nse ne Hema no so be Asante Hema fishe na so say to odi kan person ne asana ye be ba no mo ho dada na so be sha ase afiri 1701 okay dina no wo fa ase
edi nya kokusiamu a ona na ye Asante Hema odikan na okoye echi no ono obedi ade akopem 1722 ansa na ebenya Asante Hema otoso mienu ono de efre no intim nketia babio abamo intim nketia abamo intim nketia abamo no obedi ade mfisha dumotwe efri 1722 akopem 1740 eno okoye na afenya akwa free ono so bedi ade free 1740 akopem 1768 sa hema me ensan nyina no na mo de so mo krumu aso no mo kokofu omo free kokofu na betikire kwa aman ema ne nyine be Kumase na afọ be Asante Hene na ahema me ensan bo mo di nya na Asante Hene ti Kumase no mo de omo ti kokofu no mo di Asante Hema na Asante Hene so ti Kumase enti omo me ensan ko wie no na akwa free ne nana ayefe no Kwandu Yadom abaya nanka ote Asante Mampong na no faye so so di ade se Asante Hema nti ono no ne ohema odi kan a obetena Kumase nti bi mu pese omo kire se yen kan se ono ne Asante Hema kasa na so enyete sa no nya Asante Hema nti wo ma ne so ono ne Asante Hema odi kan ebetena Kumase di Asante Hema no ye bebuno we fishe don 19 years na wawo mienu ebra obedi hema no obedi hema no owo mamu nwotwe ebra no te akonya so na enu achi no owo ne boto so bi akro no fa mu hire ne nkwa sabe no odi fishe adusia enu ye 1809 na ono bedi hema no aware num waware num na mo aware num ewo mira hodo na brabo ebi be kan bro from different stages of her life no oware mema no na emumi ensa ya hemfo na mienu so ye ni party trip nti ye ka the friend politics na mit me ka say we ni with na case study a enye easy nyanza ahenie mu no ne sede na wo seto ne nema afana na wade mu mpu no awade a wokọ no krambo na edemfa so de bra Asante wode ne life nyina no in fact say me diplomacy mun sade no that's why so to me sacrifice record tena kura bi asiko ware just to get information here into ono no de nti o ye sa ne mani nyina ne say obetena Kumase no na no wafa okon awia asase na oba afofo na no fa okon awia tutu kwa kontokwa to na hwe tiri nti odo so sua amanyosem paa yi ekwadiri mu hu say etoda utumi epo sakra metoda utumi yamia otese okra utumi peja mu utumi bra ho ase nti se yakase sua Kwandu Yadom edu ba bi emu ye din ma otu hotena kogofu kakra ekoboabo an ho ekope dom kan ho no san ba oba ya Asante Hene kura so dwane kotena adwabe emeti o san ko ho se omra mi twadura nya sa ne sinji ma Asante Hene akra da ho titu no ade so ema wo si hene o hene ne ba wa nche ena o san si hene foforo nti Kwandu Yadom no the friend rare politique ye ko mo sia politique asan free rare politique no onim nasa na breso no nasa na Kwandu Yadom abreso no Asante Hene enai eno ba na ya osai kwadwo osai kwa me ko awia boku fofie na osai tutu kwa me sibe nso nasa onya Asante Hene enai nto di Asante Hema no fisia aduanan ba ko na fisia aduanan ba ko no enima bebere sisi wo mu ono na breso na kremoso meji eni wo Asante Memu na kai se nkremoso bedi yin wa Asante Memu no na Asante Mampong ayete se ekwan ya enam so ankremo baaye ni se bire bi atwam na omo matifi ni nyina no na nkro no abe kan Asante ho na omo se Asante Mampong mu nti kane no books ya kenkan free 1824 na 1817 no ni na bo se yen di ne sase na opuru ne meka puru na me pate se yeji prime mosikrom jejeti munyina na ombehye Asante Mampong nti no nti eho na kremoson no e beka say gateway to Islamic religion e wa Asante Memu Asante Mampong na nanse no watena ho kakra nti no na onim kremoson sem ho kakra na obra ne wofa osai kwadwu ko ne kreti no nipa odin bedi ade osai kwa me no so atena Mampong ara ne papa free Mampong no so kremoson no eho ne makakra onim nti ne du no kram to be twetwa na so da be ti Asante Hene for ahonsam no be so da be mu ho okay that's an abreso no say oba no
ana ne papa ema no dom wo de ne bedi ade eye wo se kwa mepanyi nti na bre so na no mo friend wo kire friends wo kire kremu no aha de nti o mo man dom ni nyina so ye se na kwadu ya person ni di ade na bi mu so mo mpene nti kwadu ya dom ko kire ma pon hin ka ti to aba be pa na cho e ma wotu na na mo ko asatuma ko papa na cho e na ma pon hin so ni se ma pon hin dada ba ko na ne ba eso ne o se kwa nti kwa bi so no nko ma kwadu ya dom nko no ko ma ne ba so be di ade engineer akonya no asante ene yakonya kese ne toye na kuna du yadom e person no ma na na o se kwa mepanyi ba no na kuna du yadom ena ntifiri kumase ene ko mampon ona ntifiri kumase ko pa na cho ni namru mu na ko pa na cho no ono so be ko ye efisi no so ko age ono ani ba ama ne ba be diade so na mampon hene ai aware every ahema akese mu ntina eduba bi na nkura akese ni nyina no omo ye mampon hene ma nzo ware kumase e ware dwaben e ware kokofu na eno sa ware joso na ya ahemfo ni bi ahin se ono ko aseda aye santi ne toda asante hene frema mampon hene ohene se no so me bi atwam ne mma be didi nkonya bi ewo ahemfi enti kwando ya dom no etrans mfisi aduana ba ono no ko eye 18 na okoye no ena ne nua eba ene bidi akonya na efe na kosi adoma no no be ye hema no eduru ba bi na se obo pupitia asante o sebo nsu okọ jama atokwa no no pese nku tu mo na chi nti asante hene hu sa de no ene otu na de so jama atokwa no be kai ko 18 no otu na de so nti three mu no ono ne asante ma yigiri se di ka tu ya wonne asante ma odi kan yitu no yitu no 1819 no ene de eye asante ma kwadi yaro ne baba amasewa oyo sebus na akasa niaba ebedi ade ono wan chesa odi ade free 1819 no ekopim 1828 nti ono ne wo achi no ne nya ya dufie so betena so kopim 1836 na san de nya afia sapon no ba ye free eye 1836 na kopim 1857 no ena asante na no to so abre no kwakudi odi kan adwuma pambo no de ono anu faase afia kobi etena so nti afia kobi ne tena so free eye 1857 ekopim 1880 1880 no ena ne ba ono ane baba ye cha etu na adeso na afia kobi no ba no nya abrewa because ebra e be fa prepare makodi na sabri mo no hwana no hodene kobi na ono afia kobi no mu ye nti no nya abrewa omo se mrewa fo hwana di nti na se afia kobi na afia kobi e ba no nya abrewa no ye no ye ba wo na kunadu yadom so ya events on say ya baya na kunadu yadom ya baya ama se wa ya baya afia kobi ya baya omo maka no check omo age no but nyansa we confirm say no ye mabunu okay so eno tu ne ma me no bedi hima obedi hima no na wo 33 years odi hima o be de o aka ho asante hima nyem so ne wo pa o mako dumiensa 13 ne ba otoso dumiensa no ye frɛ na dusa na se 13th born on the bidi na ade na ye frɛ no kwadu ya do motoso mienu okay ndi ye cha be asante hima 1880 ebro tu ni maame na odi ade mfinhye aduasanso asante hima mu nya ona o ye ka mo macha otoso miensa na otoso miensa do di kan ya na kunadu ya do kwadu ya do ne di kan na fia ko bi se wampem otoso mienu na otoso miensa odi ade no wu 1917 I was a shields and they didn't ba the blast one 13th one do sabi dia the second year motos mienu no so dia dey free 1917 up from 1945 28 years the ono at time no and what dey ye cha ne ba na friend kwa akoma ne ba Kwame Chichi be dia dey say Asante Prepare the second the ono friends kwali ya motos menu 45 no ena ama se wanya ko ebedi hima okay ntono bedi hima 45 ekopim 1977 77 nya afia ko bi se wampem wasoso mienu no so ba
1977 kɔpem 2016 ansa na yɛnya kwadi yɛrɛ ɔtɔ so mmiɛnsa fi 2017 kɔpem 2025. Okay. Enti na sɛ yɛhwɛ ɛyɛ nananom a yɛ Asante Hima wɔ mo aba mfie na sɛ do ɔtɔ so edu enum nie. Sɛ yɛhwɛ Nana Konadu yi adom a ne yɛhwɛ Nana Yɛkya wɔn mmienu no yɛyi wɔn mmienu no esi nkyɛn a Asante Hima edu mmiɛnsa a wɔn aka no ɛdeɛn na wɔn nso ahenie mu no nso wɔn nso yɛ ɛde boa Asante sɛ yɛhwɛ Nana Konadu yi adom a odi kan a as a neko no because politics no play ni pa o kan ahema na ahema be miensa bi wo ha omo ye highly political me no mani so no de odi kan Kwadu Yadom na Kwadu Yadom de otoso mienu Yɛkya de otoso miensa Fiakobi Fiakobi play politics pa ni time no Chimien for de ba ko ne se ne wo fa wuye no na de se no bibiri person be makwan ma ono de ne ba be di ade na ne wo fa ne hwan ne wo fa ne atma pambo yi Kwaku de odi kan aso tumi for so yat me de ne ba Kofi Kakari di ade ebra sagranti to kan be ba so no na strafo na bobo mo ho ayi bia wi na se na all that one na abrofo no so ne bant ma heye correspondence na so mo Asante Hima ne that me be ba so ne afa na preko na ebra to kan no ye se ye be kon Asante fo bo mo so mo akoko Fiakobi na se o mo in fact there was a time na Asante fo abo mo ho ekoko ntokwa bi preki ya no mo ka preki no voter to bi ko so ho omo go so kon ntokwa na Fiakobi sma se omo nya ntokwa no mpene mo to aso ema mo jaye ena ebra sagranti to kan be baso no nanka Asante asrafo abo ho so mo koko na Fiakobi se wo hu se dua ne fra kum na nti fra kum ase no abu na enye kwa ntomo mo ntokwa na ede oye ni beba de nti ano no timi kasa no magya ni se Asante mu no akonya wa distribution mu se de medical kan ohema akonya no se be ma media de ma no nti se wo be ma no be se onimnya Asante ohema na wona ne kasa akopon so be ba be ni wa ya adwene wo de opese oye ho na wo timi twin fa no so nya de ope efi akonya no nya wo de ma metimu bi akonya bi da distribution mu bi ya no ma oba ena oba no yi na busu ni be ma se woni ade ma no nti na wo be ma no ye oba no wo fa kra be di ade an ye ne ba nti efisa abre na ekọ no wo no osma se ye bibi ma no nti se wo no wo pese ye bibi na ohema na so nti ase ya na o dwen se woni nya Asante ohema na ena chechirimu an ohema na nti wase ansa no aye na wo tumi twin for ohema so enko ye de o efisa akonya na wo te so no tumi na ekura no ukuta ma ohema no na ya ma kamamrebu no here again you put a man tie mo amba na nkasa nti wo tidwabo as na wo ka se bi no hema adwen hwe de wo ka no emfa kwan ma optimi de ni na pro nti no to nchen pe no okay no ka se nyia no ni enko dem na me ka sam chiro nti ne esan se kubisa abro tia nka se kubisa akokora nti sa ahini na konya ne ye enamomam na yenya adehifie enamomam ne nya adehifie na enamomam so na ahini so na me ka se wa promise a ne abusua okay ena won so da konya nso ma omoma no so a no masa de tumi bi nso ataachire nso e de ama won se de be ya won so pia bonten a na won tena dwom nso a ohun se ne ba de sunsum ene tumi no de ewom enti Fiakobi no place politics no omomo nkontokwa no anu no man nkontokwa no ebio ntokwa na chi no ye bo Asante Maika no na ono a ne ba wawo no Kofi Kakari person of akwan bi so ekoyi sika ne free baby a ni kwase ekọ no obobo no kwadu no ono na tena mu e ma etu ni banade so na za ade ya Asante nhyehyɛ na za ade be kwa ti Asante no ye ne bakran pa anya de sɛ enti ono ne place politics no where the favoritism wa ma bi anya adwuma ne ba pa wawo no enye ni nua ba wo ono ne ba ne ba ono akasa wo otu no ono ne yemu ba ono ane yemu otu ni wie no ode ne ba foforo bi si so osemensa bonsu kuma nti ono so play very big politics nso ya na ahema no pepi hu so mo demo aso mo nhyira nkasa na se ne hu se ahema bi
a play outward role nanso saa hema miensa we no mutumi nyom free say obi tro PhD no for discuss ya hema maybe we nya points very free number 1 can be yard number 2 ye chan number 3 if you could be omo play politics ba e wo ma preso okay enjana say na if you could be na preso na friends say nana mensa bonsu enso e bai sa pepe aso tu ni ba de so wasa da kunya na ma wo no ani yimba ne yemba foforo nzoni ma ne yemba foforo no e na ono afia ko bi na ba ye cha e be tu na de so enjana ba no so esuan politics no so asase ne ma am so esuan politics na ke no nti sa ne ba no so ba ye no ono so ko e te say o combine me hu so combine kwandu ya dom ene afia ko bi ene bi ada politics wo esuan no de bo mu ko no so ba ye no ne ma 13 no baby okofa ye wo ni ma 13 no ne so si ya ne sese no na ya de so nko a mutumi dan play no okay nti me hwe na friends na wade mu no ene na nakunu du yi adoma wade mu no na omo ne ma necessary na obia play ne se politically no se yenko wade wa ha na yemfangeni support mra ha ne yenko wade wa ne yemfangeni support na sana na na nakunu du nhihye no ene na nama wotu no bi na ye chance so sabi na ye chance sabi na ye chance ono de ne ma me so ene no etimi wari fi ho na no ye fene busia wari wo fa ba sa wari ne bi kokos ene wo ho fidite nti obehia fi akobi se wampem the second ne papa eso kwa mis no fi ho abi fi so ye mensa bonsu asante mensa bonsu ba to say the na if you could be say 1 pim esna nim na chi nyina so so ye sabe nti na omo yes ano omo yes nyina nti no san ware so so afiri and baby a betimi twene ma abafi na atmia a restricting kofu bi o ha aware ni nti no ontimi ne omo kombi na afa omo nya ne support ni nyina ye strategy omo ye nti ma no omo nya ma ke no omo tena dem tumi hye ne ma de se be kan se omo hye adwuma set agenda ema etimi play se omo pesa omo play no nti ya hema no omo nye ceremonial ahema na ya na meti se ye kan fun so bi se queen mother bro fun ne kire se ohema maame ya de omo nye queen mother omo ye queen odi ade ankasa in her own right wonye ohema maame wo ohema oyo man nyina maame ai nti wo ohema onye queen mother oye queen okay yo na ze ya na se di ezi kan yo bro fun general na se yan kan se na ahema apreko ne ekwe baby endi mi enhwe ye hwe asante hema na asante hema ye fefi nana nana nyankukusia mu aso eba besi nana ye cha otoso mi nu so a nana ye cha ne maame nana afia kobi ana nana ye cha enso bane nana prempe awodi kan nana ye cha ne nana ene okay ne ban prempo di kai na nana ne prempo otoso mi prempe otoso mi nu ane ena se ye hwe nana ye cha otoso mi nu nana ye cha otoso mi nu won ne maame nana dwecha ene nana prempo otoso mi nu ye nuana to omu nyina ya de kro ena edian odi abedi akonya so nana ye cha ena on se ena so mo ya de kro nsusu nti ema afia ko bi se wampem otoso mi nu ye ne maame nana afia ko bi se wampem otoso mi nu no ema oye ye cha otoso mi nu maame because maame fo no saso generation e fa no obi anyi chen obi nti nana hema wa bai no ne maame enua ene nana afia ko bi se wampem na se ye cha the second ne maame so ne afia ko bi the second sa asa ne nana no aha nya nana ne maame ti se ne afia fo maame mu no nti se nana afia ko bi eba ne nana ye cha aha first one na ne ba ene friend enje share Matias on say first one for no na afia ko bi eba ne ye cha direct ena se si ya no afia ko bi the second na ko ye no ne cousin ne nana ye cha the second yi ne maame enti asa kwa sia so bi ni enti eye ne ba enti na se nana ye cha ne nana preko pe ne nana eba
anyway nti na se ne na kansoa ene na na ye cha sa pepe otoso emienu a enye nchen kra ena incidentally no so ne maame eso ne afia ko bi otoso mienu pepe na ye hwa eye a Euro Santahene opeve eye Euro Santahene na bresu yi no wonya Asantahema miensa na na afia ko bi se wampem na na konedu ya da otoso miensa ene na na ye echa aze ebi mo nyante ho mpanyinsam da Euro Santahene nananom Euro nananom emema dodo sen na sebi ombedi Asante akonya no a wonne Asante ahema dodo na asomye se ehu se nananom konedu ya dom wonne Asante enan eno no ombesomye na yenhwe efrene sei Euro yenhwe mema fam no nso so mema fam no Asantehene wosetu ka mesbibu nso oba no na ohima ho ne kwadu ya no modi kan ena onya akosi adoma ena onya amasewa ntimiensa wohwe Asantehene kwakudua odi kan adoma pambo a ono so oba no na yedufi ne ho afi asapon ebeto no ena enu achi no afi akobisoso bae ntonso nyamiensa nti na se hwe nana Osekwame osetutu Kwame esibebunsu na breso nyamiensa ana kwakudua so nana kwakudua odi kan so nyamiensa nti hwe nana kwakudua odi kan ebe na breso bepem Euro Santahene breso a ekeka bo mezi menya mfie be wo ha ne eduonu enkono ofane eduonu enkono yes na ohwa ahima na so nana ye cha ono so na breso nya Asantehene me osemesa bunsu kwakudua kuma ana kwakudua the second nya kwakudua asemu ana kwakudua nyamiensa sa okay enjina se nya de ebi nsida ebi esia ayenya na nse so enjina se yehwa eze yemfa ne se be free nana kwakudua wodi kan breso no mfie wahane eduonu enkunumu na ebi nso asa esibio na se Euro Santahene na edikan a wone ahema dodo na asom Asanteman na yenhwe se ye ka Asante ahene mu ne chicheba ne fa desua ne nyina emra na wi ya ebi mu ka se adentina ebi mu ka se namza akonya no so ne ntino wo se oba wabu ne nsa wi ene wo se sebi anaza wafiri ne nsa buo mu no ena wodi Asantehema akonya no ebi mu se yesua bi de ne mu no se de be ya obese susu bio nso asare mai ya na omo kan simbisa no mo de yimu ya na ma me ho entome enti yenko ma trade okumase girls na me nyan trade o mamu na sade na ye kan na me filisa na free bram ko okumase girls ye kan simbisa ye kan simbisa ya na ha me to ya na ha me na kweta se ye yimu atiama discrimination against women and they're very bad fie na edi asem wo mu no ma bebere ti fie mu ho na ma no mto no omonye mrewafo fie na edi asem mu nsia no na de akoye ewa adidi mu ne se mema ne ma akonya nyina beto ho a se be ma akonya beto ho a oba na yi na ohene akonya beto oba na yi nemu ohema na abusa panyini beda ho a ohene na yi ndi so mo yensa nyina ni ho edi kan yi ohene na obeyi mi no aka na ko ba so ohene akonya ebeda African na oba akonya beda vacant ebu bebi wa Asante mu se ni one man san ya ofa se ni ade by implication ma me fo san ya ma me di ade enti sa akonya beda mpan se ohema akonya beda mpan edi kan ekoto mpanyifo ne so me se obi ka se deserve one na say deserve se once a nema bi wo ha isu bi kwa so di hina na odi hima ne obi se wodi dem afiri afunu ye bua wo fo akoda fiase nyese police abeto akotum kese ya bi fiase fiase ankasa ena ebia me be me makofo bi yire am ya jema yefre no ba de okofo bi kunu no nse na ya yibia nem be ma de kwaso ayefre de eti amra ana be ma na oba usora wonu wi wonu sa de dagata mu o di ade ayefre papa enti sa na ma no de si obi kwan ne na ebia wadwunu kawo wo twere ne ma bi sa ne si obi kwan so me di hene
Uye no fi hɔ obia fata. Yeni bibia kan so wabobra because osakwa company bi dia de no ya akra ketwa. Premper the first we dia de no ya akra ketwa. Yeni bibia so wabobra. Enti de ono ti akonya so ne be chede of fan ne dia de. Na pem ya na free bi convention say ya ma aka ho ma ya amna kwete say ya bra. Enti convention wa busa bibire mu ne say. Kan Asante ma eyi mu no. Ya na eta de ma empanifo no first. Enti empanifo no ka so mu empa ne de aba omo maso omo ka so mo mpa na afia san aba mo na naso enu bi na ma afie ebra ono koye no na no enuanom wo ho a mo timi di hima na omo so mo mpe eni san ko mo maso na omo so mo mpe ansa na besi na nan so ama kwan bi adom no aba ye hima enti sese ya no hima adwa no beda ho no e wo se di kan company fo no ho no bia mpa na ba man ketwa ne dia ena toda kwa ka mpanifo na nche de wanyi wo beto ho na se bia me kodidi ana na za wo fasefo na omo chen me no se ni ma nyina ye fe o that is being ko na e che se obi waja na se won tibi ni akọ na so enye nhihye ye tisa okay enti akonya ta ye ni nhihye se wo so ba wadu ifie bi so ansa na watime be di hema eni ho sa okay nemum ya na pempi no convention ne say de man panifo no mo mpa ne de akọ maba waso okay na de no na dodo na nso so ye ka no enze na kunadu ya dom a woto so mienza ebe de no nyamfie enwotwe na ye hwe nana ye du fie nso so a oso be de no nso nyamfie enwotwe na nana adoma akosua nso nyamfie du so hwe nana adoma akosua a obedi ade nana sebi ne mfie ne nkwa ne mu na na ye du fie nso be de na ne mfie ne ko nanim anasana ne mfie ne nkwa ne mu no nkwa ne mu nse bisi ebetimi a cheche betimi abetirichire mu ye okay afia ko bi kro ansam ka se etu na ade so no fie bibire ti no de so tiase no ne fie nkwa animu sa enti agina efie ho no ma na ho so so mu di a ye nsam ho enti afia ko bi odikan be di ade na ma panifo bibire ofie ho na aduma pambo na ne maame mu generation bi tiase e no mo so mo mpe e no no an so nua ma no so yes mo mpe enti na kodi ni wo fa ase ho okay nti etoda it me de san ye fan fan mo ne mo ma kwase fan ko nketu am ho na ma me tire mu se na san na Ghana ye nyini che kan na ye nyini che sa nti we hwe ma Asante hima ye cha pro tena so che fi che bia san ko nso no owu no 70 years ye di otena so che pa kwa bi ya no owu no 60 years 61 so otena 41 years just one nyina no do che friend say kwa bi ya do kunadu ya dom etena so che me ka se mfie mu no de wotena konya so che ansa na wo kra ko no afia ko bi se wampem eti ahema emiensa a nana ahema yi be ka wamra ye nan no twato na ye de mpanifo abedi ade eno so en de enti atimi sisa ne se ye ya abreso no enro ni ne mabiri ma ni patumi nyini che kan no mutumi nyini che sa opopo ade first obedi ade no just teenager nto wo kra no nyanya 50 years enti na se ni nyini che sa nto mo person mo che se de ma mpanifo no wo se de ma mpanifo e wa ahema babru numu a sinsia omo nyina di ade no wo de so ndo mo nya mpanifo sa nti sa nti omo de sa bi na che mo na bi ma je se che obi ani no koro adam agoria akonya de ma kwa yi no ubedi hema na abedi hena za ya de sia ye mo wo so wundimi wura akonya de wo abusua ne wabusua ma mpanifo no ene ohene na ohema no ene abusua panya mo akonya no na mo tena asendwene ho asese din abedi ade okay nti we nyama wasu a wotimi wura dem ho ene yama wasu na yo hene dada na wodi dada nti tambe no kofa din nto mo ka sa de no we su dia dance sente sa okay and that's a yansha no so ye de sia unkunkunya dem we ye de sia na be ye jase hene a wotimi wura kunya dem na ya power fira kunya no that's de sia wura kunya dem de sia so nko be mu sa nti that's sa net it wada ma ye de adusua ni ne ba na wi ye no do de jai ye mana na hema trinkwa de was a bia a boss Asante ho ban ene ne ho ban ne di de bitme bia be afiri pim na ya bon ho ban ne nkwanso hrenyi nche ene ahoden ema no se wa be o metena senche edase yo enye enyunku ana sabi ewunku
aberwa tifie enso mrante ne mabawa da wo san wo ho ye de ekọ otwede mpo nyankopon nananom na emmɔ ne ho ban maye na wɔntena se enche mfa maye ɛde na ahema enkwaso iro santa hene nkwaso asante mai enkwaso ɛna meni general form ɛna yɛtena se yɛde na ahema ne asante ehema eho adesua yɛde ɛbɛsommo meda wasesa da makaye ho medin no ɛyɛ maame Fozia.